aboni din ene na momframa mu a ye nyina ya tibi a yaka ho asem a wo mo nso so atibi no no kre se opani no wode saa edin no abre wo mo empanimfo a wo mo ne ato abayi wo mo wo NPP amanyokuo no emu na osi efiri bra Dr. Matthew Poku Prempe ne din ba beto monten so no enkrofo a kire o madwene bebiri no a de afa ho na eno na opani kire se Dr. Bawumia enra ena oba empanimfo nan so a na mane bo a wode ba ye nyina no wo kire se Dr. Matthew Poku Prempe eyo opani a wode nani adi na chipa na wo hwe ni dwumadi a wo di ene se de o ye ne nioma ye de ne kwaso ewei no akoye adwuma wo ho wo de ne kɔ ha no akɔbɔ adwuma aso ye no kra ya na ye de ne kɔ no mpem bibre no eya na ene wo hye da kɔ sukuu so akɔ akɔsunya ho ade kra no ba bi ye de ne kɔ ya na ene no emfa ho kra na nso wo hwe adwuma wo de hye ne nsa bi a otumi firi ne kumam na ofiri opapam no ye no a eno eka ho bi ena ama wabɔ ne din sempanimfo nyi ne ntum na omra mebo na chi dom ewa afi abato a eda ye nyina anim no ho na ne opani a wono eboabo dom ano edema NPP wabra o kire se Dr. Bawumia de sa nsam nyina ba beto wo mu anim no eno mo kire se wo mo ate na wo mo enyina nkran ni mu ntete nkran ni eni nto mo be woso na ba bi e woso mo de kɔ no mo de yakɔ na eno na Harry na naboache wono nso kire na dwen kakra de afa ho no wo kire se utietie ensem wa ya na nkrofo bibiri no eka wo monten a eduru bia na eyabrehosem kakra ebirim kura pese wo mo kire se Dr. Bawumia kra na se owura na ponu a wafa no no eye wo hye bi ena nkrofo de ahye no se omfa na po o se da bi Dr. Bawumia ba be ye running mate mfie nwotwe wasan ba be ye o mampania be de akiri mfie nwotwe mu ana ye kɔ no eni ti sa nipa wei ka se o kwa abatfo so na o probia mo na bo na chi dom na wo beka se eye nkrofo bi na akofo bi de abehye no so a na wodwene ho a ya na ntiase ne nhye da nya adwuma saa ba saa na opani na nkasa kra na ase ubu no animtia Henry na naboache. In our party's constitution, Article 13 is quite clear that whoever the nominee is, whoever you intend to present as your running mate, you must do so in consultation with National Council. So he's informing the national officers that of his decision to present before National Council the MP for Malaysia South, Minister for Energy, Honorable Dr. Matthew Poku. So I can confirm that yes, mentioned to us or disclosed to us his intention to present Dr. Matthew Poku Prempe before National Council for approval. His Excellency the Vice President is making this decision with huge worth of experience. So he's been 8 years or more running mate and then 8 years Vice President. So he's made his decision based on his own experience. The consultation is done. So then you would expect such a man to come before national executives with some convincing and detailed reasons why he wants Dr. Matthew Poku Prempe to partner. Abusia ni atwagu ye wono na oboabo adom ano de ma eye NPP amanyokuo no Henry Nana Boache Nana B na yete ne nka no Yanko yanim ewa pram to brakan kasiabo no emu na nanu ada ye wakrom ha ya ena soafo no ena hwe emfidi dwuma eni dwadie nsam so nbonyafo KT Hammond edi batu dwa kire se cement ya ye wakrom ha se na twam ne bo ya de da so de bia ne bo hwiri kwam kosoro no ahomete enu ntu obehwe se wode asem bi bekwa akoto bra hye bedwam eni obekuru che na ka ne se emra kwan so bra hye bedwam adwuma kwan so bekwa akoto na eli kro no empanifo di hu abobo no ma hye se ewo mo ye cement wo Ghana ha se no wo metumi afamra kwan so eba no ebo o de to so no a betumi pepepe ya nyansa wo mu abu anyansa wo mu a eto asumu a ebema Ghana fo wo mu atitro mu si dan wo mo pepe so besi dan nada no wo mu benya ahotosuo bi na sa enkomo wei ananam so a papa kire se wono akwakoya soafo yi ya wo hye emfidijuma ane adwadie nsam so yi wontimi mfa ni trimu mbo ni trimu po anu ankasa da dwimu nkaka so medi bibi kwa akoto enu nti wo yasanko ne wo mu amudi akoten ewo cement ne ye dwumadie mu obekọ akodi ahyiamu na yesi wo ne wo mu kan so ahyiamudi aye akọ no
ene na media fo bi anim ensam twerofo bepa we mu we de ombetena back door sane be ya ebedi yankoma kukuam enam so ma wo mu omoye cement wo Ghana ha say agi koli esi okay se minister kan sa de ane ne ye kwa ne sa ye bekwa agbaye meeting no ye meeting nso ensam tweroni bi antwa mu embebusebusa kwesa ho drama yansam be ye he wo man mu enu nto omo gitu mu sa se we back door dia ene ye in na nya out dia ye pe enti omo ji atum na ese dane duo no omo koya gasam fo duru ho Dangote CBI cement fo Simaf cement Diamond cement fo mpani fo duru ho no mo a ye duru na ya num fo de kura microphone gina hoi na hwa amuni e obehwe na wei gina ho media we no mo se hwe na kati Hammond no sa ne aka no wo kati Hammond a wo ya soafo wo ne ya di nkomo se meeting ya ye ba beye sem churoni kete bogampum emetra mu bi nteba no sen na che se wo hwe utuwani hwe dan wo mkwakwotem ne pon ano a che se ensam trofo cho dabi ene yanka ne sente nya de so wo betre ase ene ya ka ne se gasamfo Dangote hwan se mafofo mpanifo a wo ko ese ko mu committee nyada pabam omudi nkruma fam na mro ma tromo control ma dwane kra amukọ esane sa anidie ni bua wo mu nyada de te ase ye be ye meeting no sa obuo no omope no amba eni anam so da de ono ko fra ne nsam twerofo no me kira so afo yi ya wo hwa Ghana dwadie ne mfidi dwuma nsam so no eye onimonyafo keti Hammond sa wo mo kwa dia na mo mra me ne mo nkase ensam twerofo bi eni edende ni ense ya ni akasa ni entie wo fra ya ba ha na adenti na nkofo ya dwane ko no se hwe eye no wanwampo eba ne sen ye be meeting wa abra ensam twerofo nka ho keti Hammond se wonte ase de entia wo mo ya cement no ana musifo no ebe hu ensam twerofo ho no mo okwadio wo madwane he na ya ba bedi nkoma be meeting se ya ensam twerofo be pam se de benti na waso wano de nyame anim nukurani de Ghana fo penkwa na wano keti Hammond no beye se pa se Ghana ni bekakota cement yes 105 120 hwan na 100 cedis cement se 100 cedis kwa ne boden enti won betena ho kra no mo nso bedi timu dangu ni so se wa mo hye na se adwuma na one omo peye ebese omo ye no omo ntiase a eni ono nso de obese obeye bia nso obeye waso ogusu yaja woni wa mudi nkoma nanso wa fasoro no mafafam woni nkofo nantidru ha no masan machi woni nkofo chese opese kwa ya na nka wo mo ye cement no oni wo trase no mo toato adwere nanso ofa ha se no mo so nam ha ofa ha no mo na ha chese adwene ntimi nkwa bankro mo mo ndi ahia mu no enu nti de obeye no obeye abo oman no ho ban na cement buo hwihwihwi akosoro ne de nyame anim ne kurani ahometo. I'm clear in my mind. I've done enough consultation. I'm clear in my mind. I've given them enough opportunity to put on the table what the ideas are for us to sanitize the system. It seems to be that it is their way or no other way. I think your expression is their way or the highway. I don't intend to accept any such attitude. So here we are. God willing, tomorrow I will make the effort officially to lay my LI. And this LI is seeking to regulate the pricing of cement in the country. I think it is atrocious to have a situation where every blessed minute there is increase in the prices of cement. Ani awutie ye wono ana yeso afa wo hye edwadie ani mfidi dwuma nsam so onimonyamfo keti Hammond na watu ane nsam so bio ya no chemse nyame adom a wokyena ana airline kro no wode bakwa kwatum na sebedwam na afen komodie asi akwaso ene na komodie no fa se ye behwe ma price ye safa tide ato cement so na ne ehun komodie ni abobo no akwaso na wontimi ntina ho endi enkwafo we yachi waso de wa bia na puma to watafa se cement fo wo bom ye cement no enya opepa nya dwensa kira no wa mo so oketi ya monde ya no behia ya obekọ no oni o makwa kosia na se trimuda no ano mutidi de dom kọ ho
dada was kadia ono no onya ho entwen wo mu kra wo be ni tantantam ko fashion tempestuously no wo de airline na kwamra hye badwam na timi aboa ematwam ne boa de cement so no ya hwe ne ye ni yie na Ghana ha sei adansie ho nsam sesei no aye den dan boarding want me hwe ma Ghana fo ensu enwu. Briefed that there is this gossip among them that the minister was strict. He couldn't do anything. They could run amok and do whatever they wanted to do. Indeed, the whole concept has been subjected to a massive ridicule. I wasn't going to sit here and look on for the cement manufacturing industries to take the country for a ride. I think there is an attempt to establish a cabal. I think there is an attempt to establish an oligarch, a complete oligarchy, to manipulate the system. In the process, the good people of Ghana are being shortchanged. I ought going to sit down for this. Ani awutie ye wano ana yasuafo wo hwe adwadie ani amfidi djuma nsam so e wo mantiaseman Ghana mu owura Keti Hammond Senior Vice President Edima Imani Africa eye owura Kofi Bentel wakasa ediafa eye emrase bedwafie bejaku bi a wote ya na wode ehwehwem omanfo bi a na ne na momframam so omukohia ye no mu nyina edwendwen kwan obefa so a Inspector General of Police Owura Akufu Dampare nko obetwe ne to akonwa na waje ne dibre free ne nsam ene e ba ye no nkrofo kan ho nsam pa enam so ma omeyimra hye bedwafie chiam panyini a wo ho no mo eti bedwaku so wo mo ntena se na wo mo entase ne besepa na akonni haban kwan so na ene wo mo ye ne saa pa opani a wode no etena eye bedwaku yi so eye onimunyamfo Samuel Atachia abu akwa South emrahye bedwani eno no na bedwaku na ye wo mo adwuma wie ama womo nsem a wotena sitietie ye womo ebo womudin ene obi aba be kire ni nsem emu womo akeka ni nyina abom womo awie wo so womo de kɔ eye bedwafie kasiem eye parliamentary house ho ankasa na womo edan ya kire di mampanimfo na ne de womo de beye bia no womo ahwe no womo de aye na saa committee no a present womo report no a ene enra wo omemra hye bedwafie ena opani ono na woye titinani edima bedweku a wo no hwe bambo ene amane nsem so mekire Committee on Defense and Interior ene onimunyamfo Kennedy ohene Japan ene gina wo nyina na mu ode sa report yi eto eye bedweku ni nyina ene bedwafie no wode to wo mu anim na efiri ho no mo no ensama hudu bebre no na asan apie mu a onimunyamfo Samuel Atachia no na ye titinani de ma bedweku no o kire se sa report no a Onimunyamfo Kennedy Japan Ahenkan ya wa presented the ama plenary parliament no enya de awono ne nsahye ene ye no kre ampampampa ye koje report no hwemu ehwan na esan ye hunu we no esan ne de ene onimunyamfo Erikopoku wesan na wakwako hunu maame ofe ono so esan ne de bedwekuofo ni nyina sinsan akatitina ni pe adan ya titina ni kire sa report no omde kɔ mrahye bedwafie no baabi wo ho no mo a enhyeda ento yie saa enu ntia woso mo hwe kwan ombefa so na mo atumi asiesie no mo ede niema bi ahyehyehye mu na eno ne eguso a ye ka ho asem a ye nwie ya Senior Vice President Imani Africa Owura Kofi Bentel wono nso so ede nano ato saa ensem ne nkomo no a ekoso no mu bia o kire se bedwakuo no a ye de saa dibire ne de hye wo mo nsa no se wutie eye atiame hini owo memra hye bedwafie wabra na wo pa bedwakuo na wo de saa adwumadi adi ahye wo mo nsa no o sheda kire wo mo adwuma poten a wo mo koyi wo mo nkoye ene nadodo a wo mo fankonkodi sa adwuma no na aso so adwuma ye de hye wo mo nsa no ma ya boro so nadodo no nso eduru ba bi krom san yese ye mo mu bi nka ho amampa ye mo mu bi kan ho afa mo wie na mo mfa mo ama ne bo ne mu hunu ye afutuo ben na mo de ma mpanimfo ene ne yekeka ho mo mfa mra we se me ma we se mi nsan we se me san ho nsema ye bebre eno na opani e kire se bedwakuo no ankasankasa adwuma ye de hye wo nsa no wo mo ye boro so ebiem utietie enkomo wo mo eto nsa de frɛ wo mo ene nsɛm wo mbɛkekan no a bebre no ana ye bosirimuka bebre no anso na ye konkonsa bi a mema katachie o ekukohia ye kodi ye ede fa
IGP ho eni ntina nya de a wosenka we kura hye da kote ho bedwakuo uko posi ho no a omo ankasankasa wa adwumakuo ne fa bia wo mo etietie nsem bi sei na omo wi a omatu ho anamon na so ye Ghana ha de ye hye da akopa ho bedwakuo a ene ye wura atachia ne nkrofo wo mo nso so we si migina benkum we si migina nifa ho nsem aye bebre na owura Kofi Bentil de wo kire se onimonyamfo Samuel Atachia ni dibra ye de man se titie ni wo committee ni so no ase na ne deboro so dodo oya adwuma ne boro so yentie no. Honorable Atachia interpreted his remit, his mandate, to include any other allegation, involving the I. When a committee is set up by the Honorable Speaker, who was clear in his mind, and the committee is told, go and make me groundnut soup, you cannot arrogate to yourself, okay, an expansion of the remit to mean make me groundnut soup and any other soup. Senior Vice President Imani Africa Eyura Kofi Bentil wano ena yete ne nka no. Ewia pram to brakan kasiabo ene egusu ya yede emema wo no eno nti na wo so wo kire wadwen a ye be kenka dia ma Facebook ene YouTube no ye didam e wo hono mo live ye be kenka dia ma na mayempem so Ahenkan FM abusuana no adaya na beto dwa ye mpatam hanom se entontom kodia wofo bi ato agum ya kire se wo mo kawa ba bi adu be gina no wa na hu bi da na wonu mo kire mu ayempatam hu a achemansa mpatam ha sei blog ya yetisue ayifo achemansa ofo asayire bifo be kan mo de ba bi ayetie odan constituency Brem Central Municipal Assembly fo nso be kan mo de asane man so across so wo mo so the same thing suadufo same thing achiase same thing na kire se enya asem kuma mosquito ntontom no edi yampabro wo mu edi yawu ewo yampatam ha sei na adehia mosquito ntontom mi biare wo mu penche se omu ni ntontom na san tuntum we dia na ye different kura tuntum bi na se bibi fita bi dwam na no jano waka ba kwa wanhwe ba bi obeto atwere no nyasem kuma malaria atidi yare enya wo krom ha se no san tuntum we atidi no ode ba ma wo no eboro so chenso anu ntia nye Ghana fo bebrenu a go yampatam ha se ochema yanhwe mane nsei wo mo kan sanya be ya wo chenanko engine samu membe hwere ya adehia wo mpatam ha yembe kunkum kofo adan ase ntonto bi na ekunkum se die benti enti wo mu bo mu pa ema obia ete enti biam na obia ante wo ma biam obia ate dia na DC fo a wo mpatam asa wo mu nso atio district chief executives ya wono mo achemansa mpatam ha ya wo poemantam ha eni achiase district wo mu DC sa wate Bremu South district su DC wate Bremu Central municipality munso MCE wate achemansa district ohansonso chase wono so DC wate ya chase akwa dane ahometesem ewo Ghana hanomu a chase yampatam hanom titru de kwaso na DC fo ya wo yampatam ha sei ene omamu Ghana ha nyina da MMDC fo no wo mu din nyame adom ono na ya DC ya wo achiase district ni mu onimonyamfo Richard Kofi Amponsa eso edin sem no en ebonsem trofo se entontom no a ekwaso no nyame anim ne kura ene obronsam atikwapo wahunu wate eni achiase wonum se mu ka entontom no dominate activities wo hopa entontom a wa achiase no black mosquitoes ntontom no bebre no na chase wonum edi juma bone prepra nkofo wankofo keka wo mu ya chase yetimi soa nkofo da nia di wo mu akwagu aban ayaresa bia wo se watepa na nyamyanim ne kurani wakasa chiase wo kuraso wo ha nani anka be enipa be ahasa 300 ana wonum
ayade ne de wo makwa hospital akwa pie mu se eye santuntumi a ye kan asa aguraguragura santuntumi o ya o enipa 300 ena aya apomudia so ye bia wo achiase arekode ato se entuntum we abewe wo mu a omamom yade no no kura DC entuntumi muade entuntum fa nipa nya chese bwage no de nipa ye swan se DC mua ya MMDC se wo manga and choni ni zigzagem ono na ye din capital D omo nsuro hu chasentontom no muade afari ade se DC kire se ono kro mawe no mo no so kro akwada hospital wakwada ho no no ye hwehwem a eye de same santontom nya semia bia case bi no so kro ya we no enti akwakwada ne ahomete sempa e wo mpatamu anu anam so emo se ne wo to hu afa Ghana Health Service mechira eye Ghana apomde aso ye no ene abaya wati so temperately Nicodemus nso ani omunya no kode na wo mommra ne spray o sadie beyo sa bibi no metimi aba behye na ye mpatam ha sei ogiri sanya hanko bi abapa yade na ba malaria yade na ba ebia na nya hanko eti Ghana Health Service for nsore waka na sa asebu we ya wo mu kan wo mu ntusu anamon na wo mu nhye sa entontom a edi Ghana fo bi mpabro eprepre bi entontom ne osomu ocha yi scorpion wo kekauti tiu wo be wi akire na da hospital enunti aya DC Richmond Kofian Ponsa kire se Ghana Health Service for ni abana kasa ambro mu nsira ba mu o na emu ayedin atu ya district ya a chance district Brim South oda ofonsa yiribi and the two part of the district American emo bi aba infoma nti tontom omo so no mo tuntum na fita bi wo na omano ya na mo ba wo gu bebre okaw na kofi no an fine na chan hospital pe na malaria bi achew na malaria na ba ne de e different nti ya sa na aba wo yefunu mo ya wo utimi ni aka say bi achew Saturday ya mi ko ye o ni ba bi ko chebi ho na for the past 2 weeks enipa over 300 na me district mo achew nti ni me district director akasa report ma regional head director ina wonso mu de akọ national se mba ba hwe mu akọ ni jumedi a umudi nti yesre se ne ko ni penifo ntu na mountain penifo ese ba ba hwe no anti sa akra ba hwe mo no ina Sunday no hospital ni pe ba more than 30 chip compound nti yesre se health minister ina obi o mata bi ase omba hwe mu akọ a ebi ese nya no anti sa na etrete ho a yemi ba wonso no na akra ya hwe no fa apra de ya kinkezu nyankoma ase bioko ni pesu aso a hospital woda asifo su pata nyina de bi ayema mosquitoes no mu dominate activities pa ewo Ghana ha ni se honorable ko Winiba kra tuntum ni bi akoka no Winiba emu ayeden ipa wuti ni nka ya woka sei wono eneye DC ya bankrach ya wo Achiase district ni mu MMDC se wo manga na nchori ni zigizaga bi na dono na ye din penipa ya wotua wo mo ano onimonyamfo Richmond Kofi Amponsa ejaben na enu akire edi yetrem biem na obiantenti yakopiem ewo Brem South district ni mu ehon so lolonso bu mu obi asom mu ho ya district chief executive DC yo ho eye onimonyamfo asaredanso so kire se hwie entuntum ya sab na monso mo bekere ma mekanentem eni ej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  wo mo kwa afuo mu no akuafuo akuafuo ne de jayo waso wote office wa na bia ba kunche DC me pa chopa tuntum bia ba koku asenya sab ketwa eni amom wa yo anja assembly ho kura bia ba ho ya che so mo be lodge complain be come akosem senia entuntum esibam wo musifa enunti entuntum na sam na apie yempata mu ase no Brem South District DC se ono so ate na sam nyina ne se aban brom srabem metete no from mana menya confirmation papa enti me bisa me health director o say no correct na bisa say na mo be no matu dia fa ho so ma fa sample no de call no gucci just to because o mo say na hu yare ni ya hu say malaria na awodo kakra na so ade na bo aposo na feel very weak no results no buy no hu say malaria but of different type and them say that type of mosquitoes no the MC afi na aba system enti na do kan no mo kokwase muslim kokwase
once they've now gotten the report from India, and quickly they put in place measures which me aye. In Jomo affected India, Omo hospital, Morasham hospital, now treat you. Most of them have been discharged, and we also still going on treatment. But I'll see it we soon a long term measure a solution be which me at least a control insects. Normally, if it happens this way, we say powerful chemicals be which we spray surroundings. Honorable, I spray so boy I things say mosquito spray every day. Ne boarding, ready we am about crazy. Any out here, one on a DC District Chief Executive, your Wobrim South District in Wapuemantam ha. Only one young for Asare dance. We are friends at Tissu Swa or Dobe Breme. Adobe Breme. At Tissu Swa or Dobe Breme. Now, a becker will be so serious. A becker will be sent to the Obeka women as we DC and now MC and now we are dang. We are burial. Oh, we are burial. Oh, now a whole dean pan and 20 Just a hometo. Oh, it's like I would do way. I was a dean. Dean, the only cow and ye. Now, I'm waiting me as a dean and him. Ah, dean so come. But me will be a Mujano Yali here, my no body no. I was a former Yendiga 1-2 been a fair for the account fan to us on farm mount. And we are from to breakers here, Bona Ugusu, Uchi, Ahenkan 93.3 FM. ODI Electronics and Shewudi Media no say, I can't want somewhere the atro. So, upe TV, air conditioner, upe fridge, upe washing machine, rice cooker, blender. Say ye kettle na ope microwave na ope odi ane so do ani be kire mu odi media network ODI electronics ne ho okwa no akodi no credit ya wo pe no wo bekwa kutua fa e fa no so watua na kakra we ba wo so no watua ni nyina awie na afei ababe ye wo dia de wo hia ne so obedi no credit e ba cho MTTD na ye won kwantanum ye no omudi animhwe e wo ho na ne tie ne se ope Nasco ana se Zara ne ye ton ni nyina wodin ene nto beto na hu baby essay na opesa wo san de ba na yesiesie de ma wo a entempaciously ni aye ne tentem e de ama wo enkonkoto baby a omo ni on TV no oton kronim ni din ubizanse yakofa ne hia o se India China saa enti se TV no ana se fridge no ne hwini ebugum na so so kopefo fro de asha ubetwa wo ho twetwetwetwetwa enya de a ubenya nanso oba eye odi media network ODI electronics no a eho ne de ye ton bia wodin ene nti ehun ba bi tupe entempa so ne ye de kɔ na mpanimfo o ma siesie ne kama e de amawo me pa cha kasa tenten toponko ene nti ya no afren 0539 500514 0539 500514 ena no a o fresa number ya prince ne dom ebeje wo so na afi nkomo bia wo ho no wo mo no atumi ahwem adi Masha Beauty and Training Center so oba ko na yensiesie ho fine fama pedicure ne manicure won be ye ne finchim e de amount e ba no etire no so e be bo pa de amount say ye conro say rasta say de he pony won be so ni nyina kama de amount ba the wigs wigin so amuye bi e wo honom nti Masha de etiri ho ade yo ne ahofe de o kwa o ye manyo kra me se obey nice baby girl na che say ye to say ni chese unya hompo wege na mu wege na ha no hwehye ni ye nti no e fata pa o pese usua mesroko na won kiro say e free wonje hwe ti ya na wahye ne nso sa na kira kwan e wo achem odan Community Nursing Training School kwan so na behu Masha Beauty and Training Center 0208 309581 0208 309-581 and 0244171667 0244171667 nani wo mu atwetwenko Ahenkan FM ye butu achemaboabo enu 2% obo wade tonde hu dawura eya no waba ya kache na nsem ye di ba nyina kase ebo ya ye kenkan ne enioma hodura ye kan wo radio su nyina ya bone tofa e de agu ya website no so Ahenkan fmonline.net nti kwa bekenkan ni nyina bi kama modern Ghana ye wo so Zeno FM so zenofm.com ye wo so
betie live ho no mo agigum mytunein.com so ye woso enu nti se bibi na apese obo hu dawura no aba ya kache e wa aboabo ha na se frɛ 0244 878763 0244 878763. Abusia ya to aso na afa ye de nsam ne bi aka ho amamo na ye ba achim dan ha ya achim dan na ye Atefa Senior High Technical School ene ye kwa kugina ho enomo ene sen akyerɛkyerɛfo e wo ho no mo na ene ye wo mu abufuo pompa pai na mpanin se okoto se nipa mienu atie gina wo mo gba twere twere bisa se nra de asem ne siye enu nti ahenkan sem kyerɛfo bo pini atichafo yi a wo mo abufuo pompa pai a tese bebre nu a keka ka wo madwene no a ebisom say de bempa e na ekoso no mo kire se uba Atefa Senior High Technical School mu hono mo a wo mo headmaster wo ho eye Owura Francis Kumsen Barnes opani de tabono de ato akyerɛkyerɛfo be se enwotwe konkron wo mu sika ye salary a bosumi bia de ma wo mo no opani no atwotro nkrata ama wo mo de embago atoso tabono kese ewu e no mo de atoso na da no wo de embago atoso e na ne akyerɛkyerɛfo bibiri no a kyerɛkyerɛ mu so opani ni suban ano no na akwada akura di bone a yesi akwada no se bia wa ye late ana biribia koso akwala no wafum sukuu ne mra e wo se enhyehye ya e wo GES wo mo nkrata mu e wo so mo de ye adwuma no wo mo fa nya adwuma o e ho a headmaster se mo beto cement tire ne ya wo kwa Atefa Senior High a cement ya yesi esum ho no e fa no a e ya sukuufo no an ye mo toye eno na kyerɛkyerɛfo no binimu anya akukuduro ene ensemtrofo eche sa nsɛm yi kyerɛ sɛ ato akoso a na no mo de omo ka sɛ ehya ase no opani no obegyae na nso mahu sɛ ye ne na betena enya no nko a kyerɛkyerɛ ni pani headmaster no wasan keka ka nsɛm de ato akyerɛkyerɛfo no so asɛ Ghana Education Service ya agye adi eno na ama wo mu bu afu a wo mo toto asrɛ Bremu Central Municipal Education Directorate and afi Ghana Education Services say one more form any anchor Atefa Senior High Technical School atameshi wo pa enya senketwa situation what campus me say the headmaster in fact only teachers as of now near akoba ama we nyina ba ne say wa embargo 9 teachers or the embargo ato o salary fee the reason na say yeah organizing mob the teachers here no ko invigilate in their course of invigilation they were absent in class we gina no so I say o mo anko class enti wa embargo without even prior notice prior to them oba embargo ma at least the district director need to be aware one copy no one say you just embargo them and we are telling the government say you should intervene. Guna fifie nku a o can be o ye meeting na kokasa na odi what otankuru. What you have no ma palace mafia. What national office. What the parent metia 10 bags of cement, 5 bags of cement. And yes I would obema kwala na akotene fie. Ye mu meeting ni ekoka ho asem a. Wo si adenti ni akoka ntu di at otankuru. Bo so me so ni ye kwaji ye salary. Teachers be 9. Wo di embargo akoti ye salary. We are being investigated. Later now we here so our copy and so after copy amai. And hu anko a. Wo so to school you will be more school salary. The head ne the intias pay information crowd there. Some pension na job to me be na ye na man extension. Ya bre say GS per se ye adwuma ministry per se ye adwuma government per se ye adwuma man so many there. Teachers so. We have leadership that does not listen to anyone over here. He doesn't take anything from his subordinate. He doesn't respect teachers, doesn't respect students, doesn't respect parents, even non-teaching. Empany say ehia buroni a okatwi erunti akyerɛkyerɛfo na womani abre a omo kyerɛkyerɛ omo nsɛm ni bu kyerɛ ekwan a Atefa Senior High Technical womo headmaster wo Owura Francis Kumsen Barnes ede womo fa so na ahenkan kase yebo so hyefa yemuanti yebo adipini headmaster yi a womo ebo ne kwadu Owura Francis Kumsen Barnes ebisa no so opani ni ankrofo ka to so ni o na anu yi awo ene sen eno no so kyerɛkyerɛ ni nsɛmu di akyerɛ henkan ensɛm kyerɛfo sɛ nya woka no no kwese wo ma abom som na sombu no de abom no abebie ni efiri se ni egu krata so school fo no a akyerɛkyerɛfo no kyerɛ wo ma de no de abra mi ene ne mia so na akwa apro de me ni ekohu no kyerɛ se ebinom nkɔ ebinom so kɔ a wo mo nkɔntɛp ti se obi ɔkɔkyerɛ de dɔnhwe baako na waye late minute 29 minute 20 na aka no
ɔde bɛyɛ den nti sansɛm na ɔmo kani nyinaa no deɛ ɛnyɛ nokorɛ na megye ne nyinaa mu ɛde ama municipal director sɛ onsom na nea ɔwɔ sɛ n'asɔɛ ɛyɛ no ɔyɛ awofoɔ no deɛ mɛka kyɛn sɛ ɔmo nka wɔn akoma ntumi na kwan biara a mmɛfa so a akyerɛkyerɛfoɔ no ɛbɛkyerɛ nkwadaa no adeɛ deɛ megu so a meyɛ mmɔframma no nso deɛ maka kyerɛ wɔn sɛ kyerɛkyerɛ no koraa mbaeɛ a na wɔn ntena ɛdan no mu ɛnkasa ndi agorɔ ɔmo mfa wɔn buuku ɛnkan na biribiara ɛkyerɛ wɔn adwene no tikya no ba a obisa na wakyerɛ mu. ɛno nti ɔpani ɔno nso ano sisi wɔno na ɛyɛ headmaster ɛwɔ Atefa Senior High Technical School uti afanu mienu ni a na kyerɛ sɛ ɛhɔ nyo kra ɛno nti yɛbɛsrɛ na Bremu Central Municipal Education Director maame wadaromafo ani kyerɛ hɔ yi na ma adwobrɛwo emra hɔ yɛmfa madwen kyerɛ ɛnto asoe Facebook ɛna mewei anan David diaba sɛ wo tie hwa yɛn paa wɔ wanchi bono mantamu na wase incoming MP bi oba wanchi constituency ho honorable Boafo Kwadwo oye competent pa na odi ne ho adanse na ba omya ne napo ni so de osi oja nko a oja fire ya Crespo fufuo nso se ono de doctor fo mienu no omba wa yempane baba ma ye ho ayede economy no we so ne to na we aso ne nan na we aso ne sisi we aso na basa na ne fe doctor wine no one pane na doctor two so one pane nti economy ni be fast pa hurry up nti ono ne de no na po ene baomia doctor fo mienu ho asem no working bibi kaso anso se hawanie opekuma kaso opekuma wase baomia ba ne baomia kasa wa ho ana okay se ayi akasa fa baomia ho nti wase baomia kasa bia kyese na NDC fo no popo brim achi wo mo de ato wo ani ayampia ne adapatwa nkwan wo mu nim no mo de mo ntena ho a ebeyi afomase akotom odoi tema so dia wode aba wase Dr. Baomia Plus na po as vice MPP ye break 8 no simple na JDM de ware poto KK kaswa ono nso American Town Kenke House aka awaba ono nso collabo na de da ne da teacher Kwadwo Tepa nyina susu ono nso ede aba na ono nso Baomia no wonim ti wodi wo ho adanse no oka corruption so ho asem se corruption ne de eyenkofo bi na yahye da abo ede ama wo mu esan se Baomia de ono ho so na so yanofo bi de corruption omudi mu entertainment pa omudi mu akoten yemfiri ha se ni yembra SMS na we di apase ish entontom mafia entontom akwala bone na chese worry wom no ose asem o special happy birthday enkoma AJ baby so wada wase ose nyankopon nhira AJ baby pa asarifo nyina anim ba ko AJ baby de ade AJ baby oro ni odwuma eni amafa no ha na Dabi unte ya yin jingle no AJ baby okay AJ baby ase de ubu obi din AJ baby no edi ya wa tro de abaro no sa ense ena me ka se o ka baby ne sa no ase you obi din baby risu enti we na was ogu minimum kakra AJ baby okay so ati ase AJ jingle no ya baby Ajiri Webson DJ Webson DJ Webson no obi dia ba Dabi adana me de je no pa DJ Webson DJ Webson share DJ Webson otia pa na chi a awerade we se de dia ba se o mayan ha afia ne brother obuoba osi Janice nie ye danase obo ye de asi o
ne na mayem fast da ma boafo a wo mutai e china we just we because we busunyafo ni bi wo ho no mo a omudin Esther Boahema Esther Blakes ana we Esther Blakes no Esther Boahema ena ochia me da ko yo ena ja wo be boa yen ena Billy Man so see a technician on duty ena afei wokɔ newsroom a aboafo ne adwumafo ho nyina nso ka ho bi ene de kasebo de brɛ mo na masomfo a awia yi yebenya sisi a de tena premu afo yi ase ebe kenkan kasebo ne de ma mo eye me mo somfo obo ba ofori amanfo menimi nua ba so no afia